ye hu nsanya amamere na se okoforo Simpie a utimi bubukura gufo Yaba mo nyina tena sem akwa abadem ba Nyansapo kasamfoni se Nyansapo no wagye so ma me se yisane no badwemba ekwa so se de monim no Nyansapo de yetena se ya na ensem no adesua enkyerɛkyerɛ afutusem atetesem abakwasem ni nyina aka ho bi na eboa ma Nyansapo eye Nyansapo eno tibasa na yese yisane no badwemba kwa so so de ama wo a wo hweye ene ba bia mo hweye edi firi bia ewe Maji me so saa no na maye sitie dia ma me saa se de moye no no de obeye biem ne se obe subscribe obe share obe like na wo de wadwen kyen so de ato ase saa e de ama me da ase ho Black Power minia akwa abai me jo so minia na boko de o ba de da ro ma me tia papa de nya biase e wo ho no wa heyi no kwasem me ba bia no na mehu bibi foforo ensa kye mehu bibi foforo ensa kye Ansa na me introduce me topic di ama me mahwefo no wosuma sempa ni say minia me da se de tie ne se sunsum ye sunsum bia woni ne nam na odi nukure ma na emfa ho ne de wo ba won se wo kai last me kan ka che wo se bosum no na wo twe bia e bo makon homa nti makon homa no ene adwuma mo ye no tim bia me try se me ye bibi na mapagya na nanom so se ye nkrofo ne bibiri ama sabe ye kaso bi ye konfo kra na ukoni fi a areho so sunsum no ho obro twopmoni adwuma so ye nkrofo de asedaba ade na wonsiesie ba bi a wote no na nipa so hu se ade na wo do ho akohye me nya bone se de nkrofo hu no ha ti me bota nyina na se mepagya na nanom som am ye hu se na nanom som nya bone na wo di na nanom achi a wo se wo di hu ni ha na se metrasa ntintin tiawa akom no sabe anya adwumafo na mu se wodi no kwaredie palpayo na de ye wadwuma de a ekom so ne woda na we de esi mechire de a medasi ni dipa de ansa sasereku na ni ye di nkomo na anu bi bo di no eno na wo mechi pe ansa sasereku no abusia ye nkoi obi kura bebi zaze na di ne si wo mochi nti wonya ehudi a ene ye nkoi anim enne yate a ye wuremu a ye gina bi so ye hu bi ye mu bi nya nyina bi so ye hu bi ni ade a etu menhia kura de wu twam se ya wani timi bo emzem ye obese mienu akase mienu pa ena ewo ho no mo ade a ye friend se Simpie ahene se kontonkra na mo kan run about ese amane mu so kakra bepo saa na esiwo na eho eya atene a de edi ka hu pa ye nimpa ne se ahemfo ebobodwa na won ma muso na won mo ete so eho no mo naija nananom ye kode ye kochiacha wo mo ne ade a na ye pese ne yesua de kakra ne ye de fa Simpie hu na ye hu ye de toto aso de mo de no Simpie na bia na se ye de ade eti no ye hu hyase na ye ni nkomo maka se Nyansapo so de eye adesua nko a na edi kan kra no Simpie ye de ade a minu me das ne akonya ode ma me ye ka Simpie a eye twi kasa ebi frɛ ne bama ena se wo ba ya hemfo ni mu ne yakomfo ni ma ye frɛ no ese ena wo kɔ abolofo mu a mo frɛ ne platform na de bia me kasa on se ye abibifo no ye bai mfie wo ha achi ansa na abolofo ba nti mo sua ye bibia no mo sua de bia metimi kasa ye kɔ na ye kyerɛ mo kwan ye fa so sidan fosile no be fa ye no na ye ahoɔden a ye wo nyansa a ye wo ena mo be fa ye fosile nti esei konfo bia wo bi ena ohene bia wo bi ena ja a kristofo so ba ya omo so akoye bi wo ma so dem amanyofo so ba ya omo ko ba bia na omo ye na amanyofo de ne na bibia anim ende ebi wa anade ena omo de ya kristofo de no so nya na so dem a na waye no dade etimi bukura de ne be hwefom na ye ka se ese ne de a ni nyina so a ema ye de ye ese no pa ye okandifo ya fanse ohene ana akomfo se ye bodwa mo a mo banyina wo se mo wo fom na ono kosoro na e mai hu ne kese a oye na emum nam se ya to din se ese nti se wo ye ne wamfa ne ma nhihye mu a ya beba ho
Ya ba ne ma no na se dada achi ma me hu preko pe se eja mu a ye ka se simpie bama mu na wo ka veranda na se enoa bia eno no na eye nsonso ye ebia ne se die si ye no wo hwe veranda na ni nyina ne simpie nenso veranda no se die si ye no nko na simpie no nko na ni nyina de ekwa ba besia ne se ni nyina ye pagam tu hwe fie na ye begu fom ni nyina na eye pepepe nenso veranda no na no nko apagya ne mu saa wo so se de be ya wotena so a na wo mo fom ni udi nkoma wo mbehu wo kese ya wo ye entintintin ni tiawa no nana ese ensono nananom ai ahemfo ese enko ana simpie nko ena ensono mo akomfo mo de enko ni nyina ye pepepe ana se okay ni nyina ye pepepe enti sabe de opemso aye wo ne ho na santimera de oti okruwie no okrawie no obrawie ngoma so aye wo menhia no konfo nso timi ye bitena so saa konfo betimi aye bi atena so na konfo de na wo beye no eno no ne bosom ne nete so okay ne bosom ne nete so ha ene obu ha ye ma bosom ne nko a ha ye bosom amblafo ba bi etwa wo maboa no ye wo mo se wo ho ne yi wo mo de wo maba ho ha ene ye wo ba bi a wo konfo no so no wo betena aye ade ne ba bi a wo konfo no be ye se bia no na bosom no esi ho nti wo hwe me se ya eye sesreku se ha sesreku ne seni nti won se ono no te so bosom no obetire so obetena ese ne nchen na wo hwe ase ho de no so a eno so moti ahene se eno so ba ono so ne nkrofo etimi tena ese no so emane yeyi na ye wurade no so won se wo hwe a eye 3 steps nti ono no be kosoro no na akomfo no anasa na hemfo nketewa no aba fom nti eduru ho a ebehu ken ha na ye hu omuso a omhye nase nti ne ane ye ne 3 steps obi atumi ye ne kese bia ope bia anase eye ni diso ni duro ebeka se bia ye wurade ni muduro ne kese nti no se de ne de kese sitie no obi antimi nye kese ete sa anase no de enhye dan ni sa nya amamre bia ni ho e depend wasase a wote so okay ena oye ena akonwasem no eye nano nso wo hwe benchini ye na eye ni diso ye wo hene bi wo ho a otumfuo timi kɔ ne nkyɛn wo kɔ ne nkyɛn a wo se na wayɛ no wo besi ama ye wura atena so nti wo se wo ye ne kɛse na ya na e depend enuru na wo di be hye eseni mu no ene ne ma ohene ne ye kɛse ye be benuru no so pa pese ye yi bisa nsɛm bi ansapra na ya be hu eniema wo do ya amode frafra mu amode eye ya hu na ese sabe wo yo man hene a untimi nkoye seketo bia asa because eye de o man hene de otumfo betimi aba ho mere bi wo yo otumfo brempon na wo yesa e wo se no so wo dwene ho untimi nya se bia asa cause otumfo brempon de eye de e bia da ko bi obeto afa ho ente sa ye betimi aka se e bia adikrofo no na e bi omdo betimi afa omo wadie de mo ma brempon kura no odukrofo no o hene na usu akire no o bo betimi aba ho enti wo yesa na no aye careful wo kwa ne ketewa bi a oba wo besi fom ana se mu mienu mu tena so aya ade asamba nti yesa no ye wo ye ne enim seye wo ho konfo bi wo a onim seye ati di mi fan se DJ obonyo mu ye DJ na obonyo ma ye oda obi antie oda ai mi nka mi bebisa se ni wa mi ehunu sa no ese no me ya mesin bia na yese anase ye wo nipa particular mesin bia onim ye bia no una wo be kire no de onye nti sese no o ya time na wato blog na wie no wo be ma ne time na wo de onia ma hyehyem na oba ya na obekata so okay nti obi a oye mesin a odum tuo bia de wo kire na se de type a ope ne kase a opa obetimi ayama ti yenhye de nipa bi wo hono a yese wo we de omye sonko asantelem ha no de om na yese okay afei obia na timi tena seso enye obia na timi tena seso ye wo hene bi wo ho a o tena seso a enye yi ti se dukuru fo o tena seso a enye yi on se wo hwe amanyofo na omusua niema bebre efiri nananom ho ko so hwe president ya van se ono ne ken na wo hwe ankobia ono ne vice wo hwe bonkum hene nti e ba besi chiame so na chiame no so no mo so e ba besi assembly man so nti assembly man bele no ayese unti me nyese
nti saa neti no bia ne timitena so sabe oba etena seso oba tena seso oba o tena seso ye hema na ebetena eseso na ese na ohema tena so no ye kuro bebre o me ahenyiri kuro a bemma nni akonwa wo ho no omo de omo tena seso ai se wakoye no ho ohema wo hene e wo ho position bi enu nyina o ne kura no no okay eno ne ahenyiri kuro no ahenyiri kuro e ho bemma nni ade wo ho tete no kura otumfo wade mo nkuti hene na kyena ho ye wura yere gwara akotete nti ho ne de na ho kura na saa mema na mo kuro mo nyamuri agora e besam mi bisa saa se mo efiri se emre bi na nsa ye nsuta eman na konwa ne to ho no na wo mo eye amanem se mampanyina be de achi kura akọ Dr. Laji Mahmood Baumi akọ na ye Nyansapo ye nso ekọ ho bi enu nti no eduru ba bie no na ohema a wo no hwe achi de ama aye ye frede se ye nsuta man no na ono no eba ti wo mo bo na konwa no wo fom sa na Simpie no nso ewo ho no mo enti metise ne wo wura bi ka o wo di obetimi atena za se de o na ehwe achire se nsuta man hene enti obetimi atena so enti momfa ne nko Simpie no so enti mi hu ya ne se o ma sa asesa ohema nkonwa ni na de ko Simpie so emma ofen ayi nsuta man hema ebetena Simpie no so na dwumadi ne ehye ase ne se de wo kan e kwa ba besu so ti se o man hene wo ho a ohema ntena Simpie so enyem nwanwa boss yewura bodwa bia na santehema bebe bia on se Simpie no ono te so no na ya boss santehema de wo fa se yi enye Simpie so okay aya na enema na yede ye ese no aya na hoɔden no oba ntimi okay nti se yemfa akwanya ne mawo yehu nsa nya amamere na se okoforo Simpie a utimi bubukura gufo wow enema de ese eno de kampese bia wo yo ba wo se bu nsa untimi me hokla okay ansa na ye beba niema nanama de wo sa obubodin ma ehwe no no obia timi de bibia wo peso de ye ne se bia timi de ya na se ye woniema bia no de wo twumu tan ye no kwa na wo se de ye se enua ye woniema ye de ye se enye obia ne timi ye se ese na nkasa no mintimi mbɔ niema ye de ye ni din ba metimi a kire wo no ne naano a eboa ma ohene edimu wo se so ade a ye di kan de ye ese ye frɛ ne mpemsan mpemsan kuma wo bosom kase ya na ebia na din no nete sa ba ye wonuro a on se ye asante ye frɛ bibi ye frɛ ne bonsambo ebi frɛ ne kukubo eno no ne din de mpemsan ye osunsum a wotimi a on de ne se oprafin otu adura enko ba ye won haban a ye kuri a ye tu din mpemsan eno wotena se no so a obutu adura emma obutu utu a emma wote so a se be Johnson ne unja wonan kopem se wasori afiri so niema amode ayo ni nti na ekofa etinye se siwo sa akwa dabi na wo se ye wura te se so obedi bosume kura wo so aka so okodwo so abada ate se ekomo ne wo emfifire ntewo bibia anyewo wote so a wote so free nam tumi ne niema ye de ayesem enu ya se ye nya izo gold nyina ye de yese ese no ye obrempon se me kai last time ose kropon me ye se bi wo ose kropon ne sadada wo ho na me buye na enema a epie free ese ni mu no na nya asem ketoa me ye se foforo ne omda so yusu sere sisi a o ose kropon wow o me hu se ye free bibi pemsan na ya haban na se area ye haban be makomako 21 ye de ka ho ne de ni wi ani ye kuri e de ato ese ni apart from haban no mutwa moja bi ka ho ana ye twa moja pa nipa na ya na ye sasa ensu a na na yime hana no ansa no akoya na ye sasa ensu eye nipa moja na o dabi abo moja de twa abo abeya o yetimi twa dwan yetimi twa nantwie yetimi bibia aya na depend akosunsumu no akonwa no abo a wodi sikiti ba ko ewo esenim ni se aya na ayira duro wose no so Trey. Ayre. Se obi fa de na yewura hune ne yam hye na obi firi se no so akọ. Wo kwai. Baby obako bia na okọ. At times no timi firi so konsuom.
On set it in wo ayere duro bia na ye ene de metimi a kire se wo ye ohene anase wo ye obi a oti kuroma wo be pedwan fitaa ene wa kokko fitaa ene wonsa ensu a wo ye nsu panyin a o connect oman akonwa no wo betimi akonsu wo betimi apempanyifo wo wa mfa wo penko kona mpanyifo nko yi mpaye ma wo na muntwa dwan no ma asuo no na kire ne se adawroma o ma ne nkwatia na ewo ne ho no ada wo behia ne bia o mefa wo mfiri ho da bia wo ahonyehia ti wo betwa dwan na ma nsuo no wo twa dwan na ma nsuo no bia na beben no wo de ahwehwe agya na waworo nti wo woro abeben na ba ko pe na abeworo wo woro a wo bepe adwra na waposa de ahyem na wapehire e de aka ho wo wia na wabɔ nsuo no bi nsutene na wabɔ nsuo no bi de agum na wakyekira no wo wia na de akɔ omo sa enwoma no make sure say wote wo no waskuri ho ayede e de ama wo betimi de ato okom wo betimi de ato wasene eduru time say wo ahonyehia bi mu a wo ye wo boa mie paba wo betimi ayira ko nsuo no Nana sisi niema no so bi. Sisu bi mam na me kura me ni wudi nkomo na. Aye me da ma esa me refi niema no sisi a. Sisu bi. Me say. Ahemfo no. O nsu eda okurom. A o konna titu akonya. On say asanteman ye konna titu so bi. Nti o de yemfa asanteman ye example. Nti o be pe odwan fitaa pempanyimfo a o mo nsuo ne ho. Emfa wo penko. Na mpanyimfo nkɔbɔ mpaye ma wo na kwasere nsuo ni sɛ ne nkwatia na ɔmo wɔ ne ho no ko ta no de wontim mefa wo na nkwatia ne duru da wo hia na wakɔ honyehia mu wo sɛ sɛ how bia wo meyi wo mfirim to be pedwan fitaa akoko fitaa ɛne nsa mo akotwa mutwa wia na wo de na bɛbɛn na kagya na waworo na bɛbɛn no to wo woro a wo bɛpɛ adwra na wapehire na waposa na wo de ahye abɛbɛn konkuro nim na wo de nsa abɔ nsuo ni bi e de aguso na wakyekira no wokyekira no na de akɔ wɔn mu kurem nwoma no saade ho na wɔn asa ho ada so wɔde bɛto kom ana wɔde bɛto osisi eduru de din a ɔboa mie ada sɛ wɔbɛkɔ kosi nsuo nim ana sɛ okuro mu ho wonderful asema wo kan ɛyɛ adwuma paa hwɛ tete no na yɛ wɔn nkrofo bi yɛ hɔ a agege ba so no obi si wo mi wa agege yɛ de mi kɔtum mani ba mo so na mi wɔ mi kurom aburokyire nyina esi obi wa de ni kɔto prison na ni bɛba no so ne yɛ ni de na ba fie wayɛ saa de ni bi obi so ade na na kɔyɛ ma no ne sɛ ne de ne yɛ yɛ de hyɛ sɛnim titumi ni nyina sɛ na wɔ saa ne wum nti yɛ wura yɛ ade bi na ne yɛm hye ne wɔ sɛ no so wɔ sɛ pa na de ati so niema wo wo niema wo mi di njima hwa meyira on sɛ yɛwɔ eniema bi wɔ hɔ a because yɛntimi ewura ntimi ntena sɛ so na obi nyina tuo akyire ntutuo metuo nkan o da bi ɛwɔ sɛ fanche ɛsɛ na nkasa deɛ oboa wow enkoda wow sɛ wa me hu pemsan haba be sɛ duonu a sɛ na asem kambo mu wa ma yehu sɛbe nwan ni nemo mo ahodo bi a wo mo akonya wote so pa abutimi ditwa ene ne ka ho na mode eye ane ade a ebibi wo ho bi mu aka na eno de oso wuntimi nka bibi wo bi ba a wo sɛ ka ye kire ɛna ye waduro bi efiri ye frɛ no ye firi manim ba medi efiri machi ba medi okay ko sɛ on sɛ ye wura tena platform ɛsɛ no so a na ni face ha bibi firi na chi ba onhu enti eno no sɛ aduro ye frɛ na ni nan wo de hyemu a na ni mienu asa bɛbɔ na tikɔ aka ho enti sɛ basa bibi kɔ so wɔ na chi a onnimu a ɛsɛ no tumi ye wo mo bɛka kyerɛ sɛ sei na ɛkɔ so wonderful so wɔsɔre firi so wonderful afi yemra ye nuanom a Christopher na isi cross dwabode na yengo ho asofo no de na wo no ye ne eno nso no ene mu de ya saa mamre no ene ye de ya sɛ upɛ ɛsa tumi wo mu de a aya na ɛyɛ akomfo na ɛyɛ akristofo ɛsɛ no na ya na omunta empia bonten emeka susum solifo sɛ masi bebre pulpit no sɛ jabroni kan pulpit na asofo ni bigina so preach wa aso dem bon krofo di kire toma bon krofo awamo a won ma no a wo madi agya bi ehye wo fridge mu ni ade no wasi bia ma bi no neza na momo ka ho ɛna asofo ni hu nsɛm a wo mu hu ye wo keken ye binom de wo meme botaya a me hu me nua sofo a na sɛ ohia mboa me de boa no sɛ tete no na ye ni sofo
ɛna yɛ ni kɔmfoɔ ne yɛ wɔn kɔmhyɛni wa nkɔm a wɔn nhyɛ nkɔm obi yɛ sɔfo a wɔyɛ kɔmfoɔ obi yɛ ɔhene a ɔyɛ kɔmfoɔ yɛ sɛ bɔ mu sɛ wotu ɔyɛ kɔmfoɔ wɔyɛ evangelist mu kɔ evangelist generalist mu kɔmfoɔ so ho nti sɛ mo bibi de boa so de bɛboa adwuma na kanya ne bɔne so because ade a awerɛho ne sɛ wobɛforo simpie na unhu obi ho asɛm ɛnka nkyerɛ no ɛne na simpie no wamforo kora na nkɛyɛ tina mpanyimfo sɛ danta ne danta na nya danta bia danta sɛ sika mo ano a ɛnyɛ danta o no kwasam na sɛ simpie no binom na asɔfo no binom ɛyɛ no deɛ attempts na no akomfo na esie a mode niema bi ehye mu etimi bie wɔ mo ani emu mu hu niema ka because on ntina bi ewura yɛ mfanto ho sɛ ewura ntimi ntena sɛ so ɛma wo nkɔtutuo ɛma ne nkɔka no nkɔbɔ ne ho pɔ ɛmefiri ne mfirakyiri wo mɛ yadeɛ bi na wɔn kasa wɔn hu da bi onya tena sɛ no so nko adeɛ a wada koro bɛte n'ani sɛ wo TV Joshua ansɛm na aba no matete bi na me adeɛ baako a me di ho yaw ne sɛ ɔman Ghana na ewiase ankasa no enipa te ase a sɛ asɛm mo kan nyina yɛ no kora sɛ wɔsɛ nkɔmde ba bɔnten na nkɔ yɛ jeri no ɛhɔ deɛ me nso me ne wo yad because adeɛ baako a me hu yɛ ɛma ne nyɛ makɔnɔ ma sɛ me nhwɛ ansɛm no na me nka ho asɛm no ɛyɛ sɛ wɔn te ase saa nipa ne te ase ya mo no kwa bi ya god BBC ɛwɛ deɛ sɛ ne wo mu nyansa no kɔ fam kakra nipa nte ase na de aba anu yɛ nu abeyi na no wo evidence a sɛ evidence na de ba no kɔ tufunu no ana wo kɔ yɛ den so because ne pulpit bi a wɔyɛ yɛ wo na so dem mo ne nkrofo timi kɔ so kɔ bɔ mpae wɔn mo ayato wɔn mo dura wɔn sɛ wɔn afe ɛyɛ poison a wɔn afe de aguso wɔn mo kɔ so kɔ bɔ mpae a wɔn mo gye aware gyina so yɛ nkonwa ne saa nneɛma nyinaa hɔ ɛno gyina me kɔfa TV Joshua asɛm betu ɔnsɛ ɛsɛ no ɔnsɛ yɛ wɔn nsɛm bi wɔ hɔ a yɛwura bɔ ɛtena sɛ so ne ka asɛm a asie no no ɔforo sɛ na obehu nti yasɔfofoɔ no bebree no ana na ɔmo sɛ no ɛna ɛsɛ ne secret baako ɛwɔ mu ni sɛ meme yɛ saa sɛ meyɛ man hene saa kuro bia a ɛhyɛ man hene ase bia wɔsɛ me kɔ kuro nso kɔfa boɔ so kuro no wɔsɛ me twere days of the week ɛmaa ne mɛma din kwa me kwadwo abena kofi wɔsɛ me twere ne nyinaa sɛ de bɛyɛ a asɛm bi firi kuro mu hɔ ba na yɛwura te sɛ no so nko de ɔbɛhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ kuro mu hɔ nti yɛnyɛ sɛ kwa nti sɛ asɔfo ndɛ na wo yɛ ne no nso wo yobi eti na obi wa akɔgya na wabɔ odin simple no na sɛ mitimi yɛ sɛ metimi de bia 1 month kura na me nwie wo sɛ ma because I was coming region by region kofa bo asɔfo ne de no na sɛ mantem e wo Ghana nyina onye mutumi ebi wo hɔ so a na ma mo akɔfa aba na me make sure sɛ ukodura be frame video call na ma check ahwɛ sɛ de me hia no wo be fa kuro ne ko tia baako wo be fa mfimfin baako wo fa tia do baako wakati ando ene wa ma me kwa akodo otumfo nyime wa na eba ne tia do pray wa na eba ne tia do pray na ready yesu na say say wote yi komo twetwi sofo bi wo kora wo pese oye bi ye di nkomo ya wa behwe bi wa hu o pese oye bi ya betimi akwa ma no o me akwa ya ma no na mo me kwa ya me fa akola bi ani mechi ye hu kwa na yo me kwa na me kwa ya because ne nkola no mo ho ahomete a kina nkono akofa fun ate ba bi na akọ video afi wo se sofo we kora say da bi on say de bia me ka se obi ye sofo a eya kristosum ene ma ye kaseti a nananom ene enema bi a na ye wura afi ene ma ye kaseti a nananom ba me hu ni se sofo wote se me a ne mo made ba ko a ye yakomfo ye de bi ti asofo ne se omo mpa dudwale ene ompe nwura mu ko ahaban no so wo nwura mu tumi ni bebere na wo nwura mu ti se wa nko nwura mu a enye ye ha o obi timi ka se ena asofo bi akum enipa e de ayese enye no kre ukum nipa de yewo sa obi ansi aso de mo ho wo de yenhwe kwan a accident yesi ma nipa ahwere wo nkwan wo so tem bia be fa kwan no so bia e kwan no mu ye du wote pampan e wo ho enti ukokum obi de ne be hye fom a dien na e be boa wo asore ho enye ye o maka sa akwa ese sankasa particular de yemfa nipa debi okay nana be so fa number no to dwama man sa na me sorry ama sorry we nu hia me on say ye kan osofo bi behwe o de di kan obehia bi enti no fa number to dwa number is 0243 809370 me anso na mesimi fi say abusuan panyi metie na e bia me island no so mpesa obeye sadi bi ma me ana me ya me ye bie e kwanda ho se de hia ne se wo ye obi e de wasi abusuan panyi abusuan ni nyina timi hia e wo fie
ɛno de ebetimi aya ama wo nse me nso me ne me yere behia ti me ne me yere ne me mba na bia me meti se no so na wo mo wo fom ɛno de ebe ha adwen kakra ebe ha adwen kakra because ɛsɛ ne yade bi a wotena so a wani bie nse me ni be bia na me yere fa me chia na me ni bia ni me hu me ba bi di nse mu no bia me ni ma na me hu ɛno no bɛsa akɔfa ha wo bebre ɛde aba nti individual pa de ɛho nhia sɛ wobɛyɛ ɛna sɛ ɛsɛ no wonya yɛ a anam sunsum a yɛde ba ne tetem bia fi ho yɛ duru okay because one ma ho kwan ma wo twe ahonhom ɛna honhom bia ɔnam ade asane bia ba betena sɛ nim ade akyi na wato na kwantuo so na ɔkɔ ɔba ne hɔ yɛ ne daa na waka hɔ o yɛ amamra a otimi betenam bi ugu nsan a ɔba ba gibi wonim sɛ sɛ ugu nsan wɔ so okay na sɛ unye obi asebe ebi awo ani bi konfo bi wohene bi yɛde tumi bi ahyɛ wɔn sa ɛha ho sɛ ɔkɔyɛ sɛ ɔba kɔ fa ha wo de aba ɔba kɔ fa ha wo de aba bɛhyɛ nana medase mesumi medase pa ayafo na je sɛ ene yesua bibi enti ene uhu simpie ese bomma veranda na yese ene pulpit e wa so dem a na yese mo hu sɛ dodoɔ na no ebinom nye omu nyinaa na sɛbe ebia o mama okomfo bi na aba abɛyɛ obi wo komfo anya yenweke ana dunsini anya enweke enti ene ho asɛm eno no Nyansapo wodo ho boy a yɛte sɛ asoroboa okotokoro nya de bɛka so da ɛwɔ abakwasɛm afutusɛm atetesɛm amamre ne amane mpanyinsɛm ene atetesɛm ho medini abusua pani owusu aduomi subscribe sɛ na like na fo adwenche to asɛm ma mo nyina mu ene hwɛ Sabe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na sɛ kofi ndro ne ya aben ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya